asuade hu ya ye Sewuahemaa bunu wo mo nante basabasa ni nyina nso no to na ense anya adwuma ye se anidi ekofa nsem bebre ba ebi ne krono prewanyi sen wudiska bema bi frewa wo beko nyina de ne ma bone eba ekronim gese abai omo padwuma na adwuma ni ho omo adwuma ni ho enne we sise ni se enti wo se beboa sanka obi a woni kromo boa se ne youth no ebenya adwuma nsa na adwuma na nye school wo wie degree munya adwuma anya na motifie na mo bo aban so boa sa de ya na enye fe enti metena se nam se da bi youth ni so even though mako school no betima yusu omo nsa aye nema bebre meti we aye etiye aye ne eyelashes aye makeup aye decorations aye baking aye nema bebre painting barbering so many things are ye betimi ama ye youth no aye beboa eman no efutu amede ma Nkosuohemaa fo mo wo bebi biara so mo so behweso no ma ye bi abo mo kro na ye kro no nyina tumpo na Asanteman aban ni munyam na ehye ye wranso so ani munyam BonokyempemTV Sewia kuro ba ko ewo Asanteman tem obosomtwe mansin ni mu na Nkosuohemaa one ne maame Sewuahemaa de esumo no se ombema emabunu anya ensanu dwuma so omhwe se de emabunu esi nante batre ense emfata ne santi ananom de esi o se emabunu a ewo krumo nyina omo de esi omo na so na omo ade omo tonsanu dwuma se de be ya omo nante batre enkofa ohaw ene amane bia emfa ma na be ma asante atumpon na asante aya kono na afi nso aboa ma omo da asetena no so emu jojo ade amawo ebi ona na sa de tudwa se enya ne manfo nko a na emum obehwe se ebetre akọ emiamia bebrebe na afoforo binum so enya so emfa so sanse Ghana no se ba ko enya ekwa anim na emum se mienu nya dia na kire se yekwa anim a enesa enti nananom ade nsem bebre na ade tudwa na enya daje ne bre enso ne nananom edi nkomo ebusa omo die omu ye nti a enam so ma enne omayi die so se omo boa emabunu a ewo oman Ghana titiru eni Sewuahemaa bunu obi apeso a okotena office na nka wo churcho na ya twia ne ka enso so hwa ofo de bia university a abra omanya adwuma anye a omo da so etifie enti de ye kanyina ne se ye betime ede yensa aye adwuma ye betime de ya adwene nso so aye adwuma a ebema ye tibia a ye betime so de aye de ahwe ye ho ahwe ye ma so ye fi bi ti se ye woni madi bebre a wotime de won saye ye bi ti se hairdressing obetime aye asua etire ye obetime aye de asua baking no ba bi o restaurant so ye hairdressing obetime asua eyelashes they say na ma ya be so say ye what na pompo de oboa ne ho enye sa aha enti se akase ye tene fe nya de leader so ato aban so ato ye ma me so ye papa so a enye adwuma nya kasa betime de ho ye example papa la ka me so no me ko training college me wi school papa so me kwa ento etire ne boa me a me wo na me tifi a me timi ye adwuma a me timi de hwe me ma ye se me kokko gina ba bia no pa no asori na me ko adwuma da bi me akasa me timi de me ho so se me na me ye da me fa me ho nto ofi so na aboa me ene betimi abetena ha na enye too late nso so se me wie no kwampo na me yetim se yentimi fa ye ho nto aban so enko a se aban meboa ye gese abai omo padwuma na adwuma ni ho omo adwuma ni ho enne we sise ni se enti wo se beboa sanka obi a woni kromo boa se ne youth no ebenya adwuma nsa na adwuma na nye school wo wie degree munya adwuma anya na motifie na mo bo aban so boa sa de ya na enye fe enti metena se nam se da bi youth ni so even though mako school no betima yusu omo nsa aye nema bebre meti we aye etiye aye ne eyelashes aye makeup aye decorations aye baking aye nema bebre painting barbering so many things are ye betimi ama ye youth no aye beboa eman no ohwe China eman mu no omo ye practicals enye school omo sorti ya no omo ye den omo try how to do so many things omo de omo nsa robots so many things are ma China etumpon wan ne ye sure ne kofa ne ma wo China enti afri ye nkora abrem no master te e kire wo mo enye school nko a school de obekọ be nim de na adwuma nso obeye nso a enti na da makoma so a me pese Sewia ne mantem ha nyina nye Sewia nko a bosomtwe district ne boa youth no na omutim ye dai ehu se no so e wo ho no ma ombetimi aye enye school nko obetimi akọ school
degree, but Juma Bay, me for instance, me co training college, me ko ye London, and I engage so Emma youth bia. Me person me sense you idea no my son start some me yellow. Enti me de me ho example la. Me timu se engage we. Emma will be a. Enti so first all ye na se wan kasa wonya wadwen such as say I was say me ye say adwuma die dia. Ene wan kasa betimi ayedai. Am aboa wo ho. Bible so board of one na wanya independent financial freedom wan kasa betimi ayedai. Ahwe wo ho, ahwe wo ma. Youth no after mo be wona mo bedi mukunu no machi se be mama wuska na oda so to na wo hwe na abra wo de wonsa ye adwuma benya bibia akwa no ato aduane ama oma se bibia barejai bebre ho no na mo depend on mema so wo yoba na se wotimi gina wo na so a wotimi hwe wo mama so bedi ye enti efutu amede ma Nkosuohemaa fo mo wo bibia ra so mo so be hwe so no ma ye bi abo mo ko na ye ko ni nyina tumpo na Asanteman aba ni munyam na ehye ye wura so so ni munyam enti bre aba eye liquid soap bees, makeup, hairdressing. Ni nyina ye ensanu dwuma ewo hot tie and dye. Ubetimi do wonsa aye niema bebre ma wonso anya sika. Ene share social media. Okwa utimi ye wade na de to ho no ma. Sabe wan fa nkwa achima kra na. Wodo die hia so wodo number ebeto ase. Ye be frɛ ni abeto na wonso anya sika aboa wo ho ne uma. Enu nti na eye sani so ade hu ya ye Sewuahemaa bunu wo mo nante basabasa. Ni nyina nso no to na ensanya adwuma yesi enidi. Ekofa nsem bebre ba. Ebi ne krono prewanyi sen wudi ska be ma bi frɛ wa wo bɛkɔ. Nyina de niema bɔne eba ekronim. Ti epese saa de no. Yesi ni nyina ano kwan. Enu nti na enemu hu ni amu hu. Afutu a me de be mo mo se nye ne fe. Se wo betena ha gi pipa no twotworo wudin gu so no eno ano no. Ye de ye wo pepa ne se wow. Wa begi pipa atworo wudin agu so wa fele no de. Ye wo pepa se ye beboa wo. Eda ni dru oni e frɛ na ba ba bia adwuma wa wo mark ho. Se no na wo pɛ wo bɛyɛ no. Ya pɛ bibia to ho no ma ye de wo kɔ. Ni nyina ye wo nipa no ye boa no na wonso wo boa wo ho ye de ye ya afam de si ye beboa wa ma wanya ba bi pa asi enti nye se pipa na wa betena ha no na wa beje ekɔ no ana e wo so ma ne ye ofe na emom wo so wonso nya botaye bi se ma beje krata no ti ho ade ne adekudie nti abotaye am de si mani so ne ma adwum sa me beje kra ma betena se awia we mu ma beje krata na wo se me nso me de bobra na mfa so oba so BonokyempemTV